So just say when you for Xavier so ya woye eyamra shebedwani emma madina no penifo ehye se enka aposifo nko hono na won konkwoche na ebra na wo wa sorry na nsami beto odwana aposifo no ababonti abekasa no krabiada enim de biara da wo ma hye so obi biada nkwache obi biada na emumu enhwem fukofukwa no mo de omuguso eye ne omadwuma pa wo mo ye se yie beto yie ne no krabiada e wa asem ni mu no sha MP esisi akwanbia na eni kwan se wosi no ebeba bededi no eno na no wo muguso a wo mo eye nti so mu hu posi ni bia no wo hye mofti metre won hye posi ni atade na emumu wo hye de fiatade a na trese ne e patre no na emum enye sa de enkrofo keka no na no enna wononyamfo Sam George a wo ye mrahye bedwani ema ni go prampram aba bonti abeka se hwe ACP kwesi ofori ene IGP Dr. Dampare wo mo nkasa atrusami enfantry class 1 fo nkoda wo kansa sami nada e wo ni Facebook page a asami mo akwakwa edeja enkrofo kan na ekase den kra na eya aba gan na yi empanifo na afede mo atwa mo ho a atro na mudie ene se mo sanso etotototo mane mo ho a ense na emfata kra say yeko Savannah